ya ni na Obana no hutwa say oh yeah Benamini esa na mtima ya medaye endansio se CJ back and forth CJ aba fiafe na this week nyina our birthday mood because nyambo Tuesday no ampaye beja ampaye beja CJ why you ready? I'm ready. For Nyame Adom Tuesday. Nyambo tina. Me share me CJ Forson. Was say my birthday CJ mama kan mu ye. My birthday smile with you. Was say my birthday smile with you. Donation. To the nature say yegusua agent toboa. Yegusua ehia wo moa. Nyame Adom Abena de bay and ye CJ birthday no. Eti de owo bia no enyama ya fabra. But of a number ne fresh CJ na omomo no so keto bia wo so bia na de fabra pia bra eye 20 eye 1000 eye 50 eye 2000 de obenye bia ye je. Number ne 0244 10 55 79 0244 10 55 79 Sija ya manidina ne number no akamiti muso sanya she edin wo so no eye Jerry Forson nyame hirawo ade bia da wakoma so abɔ ho mpaye a emaye no obade mfa sa na montuo ni sa doye a wo ye hu onye sa wakoma so ade ne ma ho na edi ho adanse se sija woda ne adoye a meye de ma YOA disabilities fuoyi na makoma so ade obade aye de ma me nyame nya onsira na edom ye nyambo a Tuesday so de besi bia ye de mu update ne beba enkosua so ye kwa asase no so de enye nkosua ketwa me ma me comfort chiwa mama bia obi a metia woni wo ma na mudi kosua ho dwuma no nyame hira mo pa ne madoye wo bia so wodi kan dia ba mpese bebo odin nyame hira wo onhira wo emayen Abena Owura Eric Kwame Otu Senior or CEO Heavenly Joy Bakery ewo Achalebotwe o say adwada enwumre beye no wotwe ho no wo mo to pan no bebre na say branda na pan no ye wa hanu ma ye adwuma na mo fra no breakfast ebe koso bro no bi nsusu be ba ha na mama nsusu di kosu ye kopi so ho no aboso sige dini biom ye ra Otu Senior bodini ma me biom Eric Kwame Otu Senior Heavenly Joy Bakery Achalebotwe yedamase nyame hira mo pa asemenim na homachi me ba me ka cho se che Mrs Forson se wo ba omre me wheat bread ahomachi me ba man kan kire asena me se heavenly for the brodo asena me nyame hira pa chese nkwada no ebe ye siri ebe ye nigye nti sije ye bepon ha ne akwa na ebena da no ye pon ya na say oh that's nice nti no ye ba dia se enwum be ho be boss spinning machine ho maton safre PCS. Oh, that's nice. Papa Christy, Celestine Donko. Munyina momrama ye na enyefe. Ye bedi asa, ye ne nkwada ne bedi asa. To dey want to me ama enye hwe ye betwa video so ai. TJ, ya menyo kese pa happy birthday in advance. Thank you. Na ma me fa nkwada obokra tenim na me fa emusam ema o TJ. Sa langas nsema ye kan de bia ye kan ye jan no. TJ omudi boni o. Omudi boni o ebi wo hon ma se ba ye soje ni ya yatia ye ka ho asoma gi ba bi ebi wo ma mu ku nipa tu nwram se bi nipa ne nko akwa ba ye se na he na busuafo kra entene nka omu no ubekom no ne yakunu da nwram omu ye se wa bobra na wa betena kan se ma bobra manyi sika kakra me de kopa sase ne wada chi bi me ne me yire ne me ma na se me ne me kunu ne me ma ye nya ba bi de ye tiato na ka ye bone ye biso anka ye bone obajuwo na nipa bia ye omhu nipa bone fo abrofo se ye mento sebe wo bia wo to asase de manipa mienu wo to asase manipa miensa wo nimpa asase ne nya wo dia na hwenya mianim to asase no ema me beto asase beto manson e beto mi wo no yakopon fa nche wo onfa nche wo da obenya so akatua sije ya wahemfo bi wo man yi mu a na ne tua pasa sase onu nko agye iri na niase a oton no enye onu nko na wasase ne so tumi
and so be gina ho no wa to asase na ma wo wi a no wasan kwoto ama CJ no wa to ama sumasi e man so ne bo no ne mfa ne ho enya mum ye mu kum ho ade no ne ho ode no na wa je asase no na ka so ye se ye o ka so ye se ye no what sika na ne ka fa wade to mpo de fa wenam fa sika to ne fa wenam na ho nto wodi sika kwoto japade na woni ho wodi agya wo ma ne ye ku ato atwene nipa bia omo se ye de land garden ye omo kita tuo CJ ena di gu sase so bone ben very sad adana semo yentime nka ma to ntwa na de bia beto asase nya problem wo beto asase nya problem wotumi to asase sidan ni wie no asomasi abase asase na ya media timi be dwire dan na gu wabra unim so wato na wonim say wo hye daybreak mu a o se Rotat Regional Lands Commission na report no ne information no enya maye mi twen daybreak for yes Rotat Lands Commission no mi twen no mo famra ne mo ho amane yenye sa yetete say yampa na say yampa obeto asase na yesekoye search Lands Commission ana ka bebe kan CJ ana ka bebe kan yo Esekoye search Lands Commission. We do Lands Commission. Wa bra bra ansana. Ya ko bia brant mu no ato atwene keke. 29 years. Asase. Enka 29 years. Utum se na ni da form a o penentem na wa establish woni na busua atu akwatena because enka hadan edan han. Asase no ye tinam pompu asase jama 100 acres. Dabio. Asase one plot. One plot. Asase ba for ahia na ope. One plot wo kuna to atwene. Chesa wo ye chesa overload wona langa so waji mutinti I me say posifo ayade so mache belod yi na nya ono nko a onipa ko a wato asase ne de ma ayi soja ni ya belod bekasa asase ne ye ne de enti no ma kwan e ma belod den develop asase no nipa no to asase o mo hwehwe ne kira kwan CJ o mo hwehwe no na niam bi kwaso aye yadodo aye yadodo adan o nipa dodo a o ma hwere wo mo nkwa e won sase ho ninyina so no atene sika o wa bread mo jani ayi sika koto asase echen woma jama yare akura kum omo boni patu hwe odaka imu ni moje so ni nipa ade entin atie fo mo fa ncha yen ba nipa di boni CJ mame kwamanim mame kwamanim na de yenye ensori so na National Insurance Authority mpanyefo na mo chese wo mo edisika 170.7 million Ghana cedi na wo de ma service providers mo Ghana nyina mo boa ama NHIS scheme no aye adwuma yie etu kwa esa ya sabia ba bia bekwa akwaji nro ni ade no wo mo edue sika no bata se no sika ne ba ntempa me na ye mo Dr. Da Costa Boaja ba sika no e ba ntem na nsen ente bia na no so don sa release sika ne bi we na ye senye ni nyina no ente do mo ya na mo jeje mu ntenten se de be na ye ma me no mo kwa yaresa bia me da bia meka woti ba bi na so de health insurance na su ni fa so a me ka da me ma meka sab na ma miskan kwa yaresa bia me kai ohun ti enyenyenyenye se den kro na amam ye otifie wo kurase a wakwa yaresa bia hwe ni free no eya so fa so ni bia enti no mpanyifo mo yire mo ho na National Insurance Authority ne de mo yire mo kina mo se mo kina pa na mo nya adwuma no so Ghana fo na omampani so na enura mede wo de ato Ghana fo ne adwumafo nyina nim ese nyina kambom na democracy kabmami kabi no yemmo ho ban yen yire ne kete na enya adwuma no na bema obi afa hodie no awie peye wo wo nsem kaye ene wadwuma yemu eno edan chen so ana eno ye Ghanaian Times mu mede wo eba eye daily guide na ya hwe nsem eda ha se ye wo se Attorney General e de afutuo akwakoma yoko ya wo chese ye mama Cecilia Abena pa na asem ekoba ye na yoko ye so mo be ye hwehwemu e fa money laundry na OSP de koma no wo se ye business ni nyina so na eno na wo de report tententin akwa so OSP kra no wo de ore fake case ni ade de akoma yoko no hwehwemu na wo no ye ni ade ni nyina no wanfanka ho statement o church ye na referral letter ne niema bakumie no bi no de ka ho ano ponom eno so eye issue ba kwa Attorney General erezi ye enti Attorney General eche yoko se enyina so bi anim eso obekwa akoye sa money laundry allegation no hwehwemu wo ma Mrs. Abena pa ho eno so ho asam eda ha ka so ara ho se ma esi ye Millennium City krachi ne da ha yi wei na da ha yo ben lo da ba bio
ona da ha no emra so ni mu ni pepepe ni enyira yakoma ntoye yem sije no da nchen so a yewra boaten lawyer boaten na ejeso MP before asande na tena so eso wonkoso no ni dwuma semra se bedwani ema wo mo na papa ni ho fa no pa nyezi ne ho fa no nti adwuma de wo bi ye bia na 2024 general one ankasa na bia na papa na san ba bia na otete nkwa nchen a obehu ano wasan twiniti nti adwuma de MPP wo bi ye ewo ejeso abaton pesua no so eno so ho asam eda ha na CJ de mede wie ama no eye ya pomode ehun stem ene COVID-19 wadaro ma COVID aba ama Ghana Health Service I recorded 31 cases eno ye de akọ omonchen a omonsaka ebia na ebi hyehyɛ nipa bebre ho a omo wabonten a omo nyamfa nkwa yaresabia obi ho ma wahunu sɛ wanyansa nkyerɛni bi a eda di kyerɛkyerɛ saa but onkwa yaresabia na adwene sɛ obɛhwɛ ne ho ofie iti mesrɛw sɛ wokɔ dodoro mu a ya ne ye momodi ampe sanitizer si bi nkita nose mask nyɛsɛ nemu a moton ye ba ne sɛ mo bayire ne kete abeku nipa yɛsrɛ munye gyam sɛ na mo kyekye ne 2 cedi ne 4 cedis no munye ne saa fama yɛn na yɛntɔmɔ yɛn ho ban sanitizer ta hohoro wonsa wo hohoro so a woni pipe a flow a mobi hwie nso no enwu wonsa so hohoro mame na omo hye vaccination ase 4th May ya de kosi 10th May Ghana nyina me patro wuti hunu ba bia ye bia bo pinche ho kobo pane ni bi bo ho ban ansa e bia asemka na ahwene meti ha mi immune system ne strong nti aba kra na ansa de beka mato ho no na bia manya no aduro kra ma me ho atome e bia na wode no entesa nti entwen emane nyansa memfa nya manyosem memfa nya feudie memfa nya agudie COVID aba mama COVID aba da COVID aba mini aba yenya hweye yemo ye ho ban na yade no ewo ho cases a omunsa kan no eye de akwa yaresabia ntimpanyifo ahyase e de vaccines no eba ubo bi mi bi atwam a obetumi asan abose ye se yenya ye bobi sabre begina mu dindindin na me se misro pane pa enso obi eno beka se ubo pane na bewu ene ye memie mani age pane na misu kura ma bo pane na wie ehunti yenye ne sa yenyina ye mo pane no sa meka ye bo mabati because young nanka mpempi no ya metape metopane by way ya the boy betri say edi kan buy no vaccination say wo bobi yeah born me kai say me dey me kobo press center so mo ba be ye man sem for na ho na me kobo no yeah nim ha ya anti no me say wa COVID aba why obi e obedada wo say enye no kure bia no forget no na bo ho ban me cousin bi of friend me na say ne man ba ko me ka say wanya bi it's a school man ne fefu agudie o enti no ye ma no so kosko a sanitizer ne yempe bi ma wom wahu na nka be ye kra no mask kra akwara ne kosko ye fa bi hye no na wonko ne ama ne ba ko bi so hye ne bag ma se no ye fia na wasesa no CJ enti no ye nyire ye ho na ye mo ye ho ban wate yade na ba emfa ni agro mesrew wonko hia me pa CJ me da se Abena